nya yɛka akyerɛ yɛn mpanimfoɔ nyinaa ne sɛ adekasia ɔmayama yɛn onyankopɔn ɛhyira wɔn onyankopɔn ɛhyira wɔn onyankopɔn ɛhyira wɔn yɛntini mu bɔ edin no baako nti yɛka ɔmo nyinaa bom sɛ awawade a ɔmayama yɛn onyame ɛhyira wɔn daa Emma Okonsere ni osoro ni agye na midru soro ha ne Awurade sɛ menka no meka empempe bijna hama US Women's Ministries phobia from Central Zone baby a ebekɔ bia bobo amedwumadie na adwumadie ba ɛyɛ Ghana ne ɛyɛ bi nko na yɛhu akɔmia sinya Eto omo bisa me se sika na akasen me bodi kyerɛ omo se ene me ma obia 2000 Ghana cedis na omo di edi ati mo mfani munya nya Awurade adwuma ye sika mu di ye bribi na ma asori mo ana mo boa mo ho enti mu di ye bribi sanya baabi e beto nsafo no bia no mo nka se bibi nti tia de ma se mo mfa nya adwuma na baabi e beto nsafo no bia baroko ene Missionaries Central Zone Women's Ministries ananu ama obia 2000 Ghana cedis God bless you.
Mau bien sigo,